Mema obi akwaaba ɛba GC News, hot news all time, latest and hot news. Ɛnam de ɛbrɛ mo ɛyɛ Captain Smart on TV morning show host. Wɔkyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman mu, aglofoɔ no ɔmo wɔ he? Occupy Ghana, ɔmo wɔ he fa? Captain de nsɛm bi ato dwa atoto bi ɛde amane wɔ na ansa na yɛbɛkɔ nsɛm no mu nyinaa no, mesrɛ sɛ wonya subscribe to the channel no a, mesrɛ sɛ wobɛ subscribe. Wode wobɛyɛ a ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wabɛle notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ biara yɛbɛyɛ upload no, woso wo nsa ɛbɛka bi. Afei wowie na wa like video no, give us a thumbs up, na afei wahyɛ hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnya bi na wɔhwɛ. Afei yɛnkɔ ɛyɛ nsɛm yi mu. Ɛyɛ Captain Smart, Onua TV morning show host, ɔne ne panelist kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔne kyerɛ sɛ aglofoɔ no mo deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman mu nyinaa no, wɔne wɔ he? Nka wobɛhu a na aglo a organize prayer ɛho ahwan na ɔmo hyia wɔ Independence ɛne all over the regions no nyinaa, ne kyerɛ sɛ mpaebɔ paa na wɔn de ahyɛ mu dendendenden sɛdeɛ ɔman ɛbɛkɔ yie. Sisi wɔn nyinaa yɛ din, wɔnte wɔn nka wɔn nkasa. Ɛno na Captain bisa sɛ aglofoɔ no ɔmo wɔ hefa? Ɛne Captain ebi wɔ ne ho fɛ wɔ asa atoto bi de ama ne wɔ na yɛsɛ mmerɛ no ntɛntɛm ara. Yɛnkɔtie ɛyɛ Captain ne nsɛm a wɔde to dwa ɛfa ɛyɛ aglo ho a yɛnte wɔn nka sisi ho. Yɛnkɔtie nsɛm a Captain ɛde to dwa fa ɛyɛ aglofoɔ no. Yɛntie nsɛm no. Ɔmo charge from 19 cedis, ebi yɛ 18 cedis, ebi yɛ 20 cedis, depending on time a abɛ request. Yɛduru baabi yɛ so saa time deɛ, surge ɛwɔ hɔ anaasɛ yɛ peak time, nti ɛno etimi start from 25 cedis. Nti baabi a wo ba anɔpa abetua 50 Ghana no, ebeduru enyimire no, wokɔ abetua 120, obetua 150, 150. Naanu mi kɔ duru fie na yɛ 199. Ee, sister, wo sika. Wɔn wɔ sika na mo sika ka mi nsu. Na wotumi fa bɔ mi yɛn yɛ fa trɔtrɔ. Wɔn wɔn ne wɔn na fa trɔtrɔ. Keep quiet, maame nkaba sɛm. 199 general na mi bisa sɛ mpakyɛw, mi kɔ Kumasi anka ɛyɛ ahe? Ɛnna mɛfa VIP ne ma yɛ akwa ne deɛ mi duru St John's ani ma si ɛyɛ serious o. Maame, fa wei mi bom. Last week Friday yaa ɛna na mekɔ akɔ me nkun na meka kyerɛ delivery guy bi sɛ ɔnkɔ gye mbrɛ mi. Onim like mehia bi a mesi ma no kɔ. Afei dura yi wia na mefrɛ na Razak sisɛ kɔ ɔbɛfrɛ me ɛboɔ deɛ sɛn? Hwɛ. Ɔso madam Afia, ɛsɛ deɛ Yàtò o. Nam se sɛn? Ɔso mi ma no 200 Ghana cedis, 200 from Hwɛ. Kumasi to Nkran. Ayi, wobɛtua. It doesn't make sense. Wobɛtua. It doesn't mesi make yɛ sense. sɛ ride no deɛ, ɛyɛ crazy. Eti deɛ ɛyɛ mi ya ne sɛ eti sika wei kura kɔ hɔ o. Wei nyinaa akyi no, Per journey. aglofoɔ no wɔn General. Ɔmo yiyi bɛɛ dɛbi, bɛka ɔmo asɛm. yɛ mpanyinfoɔ. Ɔmo yɛ mpanyinfoɔ. Nti bɛ ɔmo adu ɔmo Hwɛ. mpanyin fie so. Ada Ebi num NPP nnuro. bɛkɔ opposition. Chale, chale, chale. Ah? Chale, chale. A aglofoɔ bɛsɔre wɔ Independence Square wɔn Wabɛtwa mmaa. Adɔ. Kwadwo bɛ bɔ maame nom. Mese ada a NPP bɛkɔ opposition Ɛyɛ a, serious issue o. Aglofoɔ bɛsesa nyaadoa ne tomatoes ne mmako. Bɛsɛs danso ɔwɔ Kumase, Auntie Akos ɔte Kumase, ɛyi maame Gift yɛ afei yi daadze na wafɔ ɔsono abɛbɛn ɛna pɔpɔpɔɔ pɔpɔpɔɔ. Bɛsɛs danso te Kumase, Auntie Akos ɔte Kumase, Gift yɛ afei yi daadze te Nkran. Sɛsi ɔyɛ lɔya, sɛsi nantwi abɛbɛn na ayira. Wayo. Odi cases. Ha. Ɛyɛ serious o, mi de se. Na mo deɛ mese asɛm no deɛ ano ayɛ. Metwɛn da a ɔmo bɛba abɛsen akɔ Independence Square hɔ. Tie, ebusa wobɛbɔ mmaa anaa? Soma o ma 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 wi aglo. For Jesus. For God ana? For Jesus. Ah, for Jesus. Aglo for For Jesus. Jesus. Maame na ɔyɛ ɔmo jingle no. Fa toto nsansa dɛ. Sɛ nipa bɔnifoɔ di ɔman no so a, Ɔman no si ɔman no si apeneɛ na ɔman no sɛe. Ɛsɛ sɛ mmaa twa adwadwoɔ sɛ Onyankopɔn ɛma yɛn kandifoɔ a ɔkabrɔ si kibiriata pɔpɔpɔ. Nipa bɔnefoɔ no di ɔman no so a, ɛna yɛ awo Awurade bɛhwɛ na afadeɛ nyɛ fitaa. Wɔn sɛ mese danso ayɛ ne ketekete wɔ akyire hɔ. Gift afei da de kyɛm awo Awurade wagye so yɛ Nyankopɔn awo Awurade na ɔno nso agye sɛ yɛ Nyankopɔn. Nti Kwadwo kam ni ɛnyɛ so wɔ ha. Awo Awurade. Yɛ Nyankopɔn. Ɛnɛ aglo ayera. Ɔsi mo afadeɛ nyɛ fitaa. Fitaa. Papa. Nti ɔmo gyina park ne so ase nyaa white. Wɔyɛ white nko. Ɛ Ghana fo yɛ yɛ funny people. Ghana fi ka kyerɛ o. Kuro wei. Ɔmo yɛ mmaa ntumi ntumi nka ne yie. Ɔmo yɛ maame no ntumi nka asɛm ne yie. Kada wo yɛ mɛsi aka no no. Ɔmo ne yɛ boafoɔ. Yɛ wurade. Ne yɛ di tomatoes. Ɔman no mu ayɛ den. Nipa bɔnefoɔ di yɛn so. Sogya na gya ne gya ne ahwie nsuo agum. Yɛdum gya no. Yɛdum gya. Wotie, Koforidua bɛhyia wɔ Jubilee Park. Ɛhihifoɔ no ɔmo wɔ Jackson Park. Ɛwurade Nyankopɔn. Yɛtumi du baabi na yɛasɔ gya sɛ butubutu. Mekae 2016 wɔ mo deɛ no. Nsuo bucket. Ɛyi, yɛ ma mi di fia pɛn daze. Yɛdum gya no. Ɔbɔ ɔbɔ abɛn ni wie ya na ɔmo kɔ sɔ sɛ coal pot o sɛ gas o. Ɔka bi o, deɛ na ɔda ɛyi apia apiɛte ɛyi na no no. Ayi Ɔna yɛ afei da. Na ɔmo ahwie nsuo agu so. Obi hu yɛn sɛ ɔno ankasa ɔno ankasa pagya behold I am the Lord the God of all flesh. Sɛ sɛ Nyankopɔn cannot do anything o. Wada. You can do, you can do. Sɛ sɛ You can do. You see, you see. Aw, Aw, Awurade yɛn Nyankopɔn. Na ante akɔ so agye so hɔ bɛhwɛ wo man Ghana. Ante akɔ Ɛwura na na ɔyɛ ɔmo jingle no. Na ɔmo ma ne sɛn. Hwɛ n'ani ade o. A onim jingle yɛ. Ɛ mesi o ti mi adeɛ na. Greater Accra fo bɛhyia hɛn. Ɔkɔ akɔ akɔbɔ mpa yɛ. Nkran fa na ɔmo hyia no. Independence Square. Greater Accra fo bɛhyia wɔn. Gye so ɛ. Kyerɛ sɛ. Koforidua Jackson. Mímí sá sá aglo. Aglo ɔmo gye ɔmo gye ɛyi dues ɔmo se daabi. Na eti saa aka na yɛ a ɔmo bɔ wɔ hɔ no hwan na na etua ho ka? Ah? NPP wɔ power paa na aglo ba. NPP wɔ power ɛna wohu aglo. NDC ana NDC. Ɛ NDC wɔ power ɛna wohu aglo. To reframe your sentence again. Nti NPP ɛwɔ opposition a ɛna wohu aglo. Eti aglo no ɛyɛ NPP women's wing. Ah. Led by Kate Jamfua. Kate no nko bi nfa asɛm nhyɛ no. Wɔ Kate Jamfua nko bi da. And na mo a mo na mo seɛ sɛ mo bɔ mpaeɛ ama Onyankopɔn Mrs. Danso yɛ Nyankopɔn sɛ sɛ Ghana Nyankopɔn no aglofoɔ Ghana Nyankopɔn no wɔ ɔyɛ adwuma gidigidigidi hwɛ yɛ Nyankopɔn twigala me se me me a me a mekɔ makɔ mu mekɔ mu meetings ne baako mekɔ 2015 no makɔ mmienu mekɔ 2015 kɔ 2016 ɛɛ baako bi ɛyi Joe Mettle na ɔhyɛ all white. Oh. Ah, was it 2015 or 2016? Time ana dollar no. Eduru four 3 cedis 33 pe. That be 3 cedis 30 pesos ah. Sọfẹni Duncan Williams. Duncan Williams. Oh, oh. Mensa Otabil, Papa, good morning. Praise God. Nyame nka ho. Good morning. Ɔka kyerɛ yɛn sɛ dollar no ebeduru 20 cedis. By the end of adeɛ kye yɛn na aglow fa hyɛ aseɛ. Aglow for Jesus. Aglow for Jesus. Sɛ ni sɛ ni aw Awurade. Yɛn Nyankopɔn. Gɔdɛ bɛnya agurofoɔ yi bi ɔfa to Sɛ TV so nipa ma yɛ. bɔnefoɔ di ɔman ne so a. Kwadwo ade na mo woso wɔ Pentecost yɛ friends. Tambourine. Tambourine no. Na ɔmo de duku white asesa ne Nyinaa nyinaa ho. ho. Na ɔmo bɔ ase nyinaa all white. Nipa bɔnefoɔ Three di white party. ɔman ne so a. Ɔman ne si apeneɛ. Na dollar yɛ 3 cedis 30 pesos. Eh? Tomatoes ɛnɛ mmaa no kura kɔ kwan so a Awurade yɛ Nyankopɔn yɛwɔ asase papa a wotɔ nsuo ma yɛn yɛntumi mpo ntɔ tomatoes aw Awurade na mɛ sɛ danso agye so wɔ akyire ketekete yɛn Nyankopɔn ɛnɛ tomatoes yɛtɔ aglo wɔn maame fa aglo ntoɔ occupy wo ni Ghana. ɛne occupy wo se wɔn wɔ yɛn. Ghana dey let my vote count. Ɔmo kɔ adwuma. Occupy Ghana foɔ no wɔ yɛn. Ɔmo kɔ adwuma. Sɛ wɔn wama wɔn nyinaa position aban na asɔte wɔn Etu anɔpa obi nyinaa. edware nsuo nyinaa kɔ adwuma. That's right aban na asɔte obiara. Unemployed Graduates Association. Yeah. Ɛ aban na asɔte obiara. Aglow. Oh, for Christ. And for them, for Jesus. Be aglow for Jesus. For, David Asante. For, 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 for Jesus, aglow. Oh, Gwade benyo omo omo share mu bi Na ma ho pere wo mo. Wobɛnu aduane ama okunu Saturday de ase o yɛ kɔ aglow. Yɛ kɔdum gya, yɛ kɔdum gya. Yɛ kɔdum gya. Kɔbɔ nkwasi ampaeɛ. Ma obi abɛdi president. Ewia na motumi soja dum no. Nso nkɔ fire service da yɛpɛ nkurɔfoɔ adum gya yɛnyɛ bi num na aglow fa sɔko pot edum gya wɔ Independence Square. Butu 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 butu. Nti yɛmfa no sɛ 8 years ni ɔmo ayɛ mmerɛ. Ɔmo ayɛ mmerɛ. Oh, bebree sɛ na ɔmo yɛ mmaa mpanimfoɔ o. Saa. Maame nkyɛn maame Gift afei yi that's the picture. Oh, machine yɛ dum yɛ Awurade. Ah, Aglow bɔdeɛ. Bɔdeɛ yɛ fo paa o. Bɔdeɛ o. Aglow. Baabi a ɔmo bɔ adeɛ musa fɛ sɛ tambolin anadɛ. Gɔdɛ sound bi a ni aseɛ fa kakra tu mɛhwɛ. Awurade. Ɛ o deɛ bɔ bɔ nnwom na waseɛ no. Ma nneɛma si wɔ kurom ha pɛn. Ɛ o deɛ mi yɛn tie bi yɛn tie bi. Afadeɛ nyɛ fitaa. O deɛ bɔ. Ade bi na ɔmo. Ɛ o deɛ yɛn bɔ tie ka yɛn tie akra fatum. Ɛyi. Ɛna agorɔfo bɛku ɛbɛku yɛn. Yasa. Obi fa fitaa kakra na ɔmo de blue kakra so. Ne de Ghana flag. Ne de Ghana flag abɔ. Wei saa mmerɛ na Kumasefoɔ ahyia wɔ Jackson Park wɔ. Na ɛyi Kofoduafoɔ nso ahyia wɔ Jubilee Park. Park. Na ɛyi Sunyanfoɔ. Cape Coast foɔ hyia wɔ Victoria Park. Victoria Park Tamale. Aha, my sister nso. Aha, yɛ maame Gift afei da ase no no. Leaders o. Wohwɛ. Fa me sister nso bra, fa me sister nso bra. Aha, tie ha, yɛn tie ha. Aha. Oh, oh, wɔde wo so release adeɛ yi. Dɛ na mo yɛ yɛ yi. Mɛ tie, mɛ tie. National President. Bɔ ɔ bɔ bɔ advert no yɛ pɛ si yɛ tie. To nsa frɛ obi bia. Bosome nkron yɛ ɛyɛ month of delivery. Ghana odi ma mpaebɔ a yɛato din Onyame gye yɛn ase. Mpaebɔ yi ɛba so Memeneda 17 September 2022 wɔ forecourt of the State House, Accra. Anɔpa nɔnson 7 a.m. prompt. Theme: Rescue Ghana, O Lord, from liars and deceitful people. Psalm 120 verse 2. Mo afadeɛ nyɛ fitaa. Onua, be part of this history making event yi ho. Na yɛntwem mpushi ɛnwo wɔ mpaebɔ mu. Na nya wo breakthrough. Hallelujah. Hallelujah. Be aglow for Jesus. For Jesus. Who daily carry out. You see, yes, Ramuada. Yes, Ramuada. Yɛsi ɛnyi Nyame ni o, yɛgye Nyame di. Na wɔn na sɛ yɛgye Nyame ni. Yɛ sɛ ɔmo mara na ɛbɛ. Ɛwɛ mu mpa yɛ Nyame Sɛ deɛ ntie. baabi aduru deɛ ehia Nyame o. Kokotako mpa yɛ bɔ Nyame ntie. O adɛn. Oh, Kokotako mpa yɛ bɔ. Nyame ntie. Wɔyɛ political prayer. Kokotako no kyerɛ sɛ. Kokotako. Wo deɛ bisa panin bi anɔ nkyerɛ wase. Kokotako prayers. Nyame ntie kokotako mpa yɛ bɔ. Mpa yɛ bɔ a wobɔ ano wɔ ani tetɛ hɔ. Atwa. Oga ayɛ ne yɛ ka sɛ Nyame nsuo tɔ ɛkɔ ne hwene mu ɔn. Yɛ yɛ funny wɔ mɛma sɛ. Eti yɛsrɛ mo aglo mo nsɔre mo ndum gya no. Sese deɛ ma mo nfa ko pɔt nkɔ. Mo nfa gyatana, mo nfa gyatana. Yɛlɛ kɔ ɔkwa mi nkɔmɔ bɛɛ bi. Ɛɛ yɛnfa tana, yɛnfa gyatana nkɔ na mo num no. Mo wie a ɛhɛ yɛn nti. Mam sound, mam National sound. president sisan. Sound. Bɔ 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 bɔ. Ɔmo bɔ mpae. Onyame ba ń bɔ. Ah, Awurade Nyankopɔn. Ɛ ɛyɛ. Ɛyɛ. Dɛn ne yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ anɔpɛ yi? Deɛ yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ nyinaa ne sɛ wote kuo wɔ Captain Smart time a edu yɛ atete so a mekuo no nyɛ adwuma. Obi ansoma sɛ Captain Smart time te Friends of Captain Smart. Captain kɔ a te Friends of Titi. Titi kɔ a te Friends of Tagore. Ɛno a ne yɛpɛ ti. But sɛ wobɛtumi ahwɛ Nyame anim a kɔte ɔkopae wo ni ɛne ɔkopae wo se. Wei deɛ wayɛ twan, wayɛ twan. Na afei deɛ Twan sɛ wo ni. Deɛ na ɔte hɔ na wokɔ ɔkopae wo ni ne wo se no, deɛ wokɔfaa ne baeɛ no wabɔn kyɛn deɛ na wopɛ sɛ wowɔ ɔkopae no no na waka wano atum a na wo ho ɔnwanwa. Aglo mi amɛtɔ coal pot ni bi ama mo. Bimiri dɛ ɛbɛ mo ma yɛn kɔ Independence Square. Awurade yɛ Nyankopɔn. Ɔmo nuru ɔmo ntumi ntɔ ne bo ayɛ den. Ɛyi ɛnɛ awɔ Awurade ayera. Awɔ Awurade. Yɛ Nyankopɔn. Wɔ afadeɛ nye fitaa. Yo, etiefoɔ, wei ne nsɛm a ɛyɛ Captain Smart ɛde to dwa a wɔde to bi ma no ɛyɛ aburofo a wɔn ayɛ din a yɛnte wɔn nka seesei. Ɛno ho nsɛm na wɔde ato dwa. Meka wo sɛ GCB so ɛna wɔhwɛ no sɛ wonya subscribe yɛ a, mɛhyɛ sɛ wɔ subscribe no, like na wahyɛ video no ama ɔfoforɔ so ɛnya bi na wahwɛ. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.